Kwame Brenya dane kwabri nyame de a Nyame fie yempedede moma yentie Onyame Asɛm. Onipa budua na ode aye krataa owia ode adubiri etintim nadwene aguso ofoforo a ote onipa no kasa ase ebefa nwoma no no akenkan bi ahu otwerefo no adwene na onyankopon a obo nipa nyina ene kasa ahodo yi nsoso ebeye den ni ate nasem na se otwere no atififo kasam a ebeye den na anafoofo atumi akenkan bi ate ase yiye na onipa bayimpo na obekwa akwaje onyame nguman abre adasa onyankopon yi na akyerɛkyerɛfo no se obia ehunu dai ene yebɛyɛdɛn ne yehu onyame atwerɛ ate onyame asɛm. Obade ansa no ntwerɛ ne abɔde eno na ɛyɛ kasa a obia ɛte aseɛ hwɛ owia sɛ owia bia na nipa asɔre na mmoa asɔre na nnua nso apagya wɔn mu owia abrɛ wɔn ahoɔdene wei ne onyame asɛm onyame yɛ ahoɔdene tumi energy the ability to do work afei hwɛ bosome sɛdeɛ ɔhyerɛn anadwo na ɔgye ɔbɔfoɔ taataa no na ɔsom yɛn na ɔsom bo no enti na yɛfrɛ no bosom bosome ɛyɛ bosom a ɔyɛ ɔbaa ɛno nti sɛ ɔbaa bi bosome so na ɔkɔ mfikyire a ma no nyɛ ɔnwanwa afei bosome ɔka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ kanea wei ne onyame asɛm hwɛ asase ne so na nipa ene mmoa ene nnua nyinaa egyina ɔka kyerɛ wo sɛ onyame na okuta yɛ nyinaa wei ne onyame asɛm hwɛ botan otim hɔ daa wɔn ka kyerɛ wo sɛ onyame yɛ botan tim
Ɛboɔ yɛ onyame. Onyame yɛ ɛboɔ. Ɛno nti no, asuafoɔ no nyinaa twere mu no, obi biara ɛkɔ botan so ɛkɔgye nwosra. Mose kɔ botan so kɔgye mmaransɛm. Yesu ɔkɔ botan so kɔbɔ mpaeɛ ma nsamanfoɔ baa no nkyɛn. John Smith Jr. ɔkɔ botan so ɛkɔfa Book of Mormon. If the mountain does not move to Muhammad, Muhammad will move to the mountain. Mprempren so sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɔ mpaeɛ a emu ɔden a ɔmo kɔ atwea bepɔ so ɛyɛ ɛboɔ so abosomsom. Wei ne Onyame asɛm. Sɛ nsukɔm de wa na ahome te, onom nsuo pɛ na ɔho akanya wo, wanya nkwa. Nsuo yɛ nkwa. Nsuo ɛka akyerɛ wo sɛ Onyame yɛ nkwa. Wei ne Onyame asɛm. Hwɛ, sɛ ɔyam kekawa a uwi nunum, umene mu nsuo na wo ho abaa wo. Sɛ wunya kaka a wohwi akakaduro na wode ahyɛm na wo ho abaa wo. Nhahama ɛyɛ Nyame. Ɔmasɛm ne sɛ Onyame ɛyɛ yaresafoɔ. Na hwɛ onipa ani dua asetena. Mmɔfra akyerɛkyerɛni no sɛ mframa a nnua de ba abɔnten na nipa home de nya nkwa. Na deɛ onipa nso de ba abɔnten ɛna nnua no nso ɛgyeɛ. Abɔdeɛ dendan wɔn ho. Wei nye Onyame asɛm. Wei enye Onyame asɛm. Ɔdasani, buewani, na hwɛ abɔdeɛ. Na wobɛte ɔbɔadeɛ kasa sɛ ɛgyegye wɔ abɔdeɛ nyinaa mu. Onyame asɛm ɛnyɛ krataa a obi atwerɛ akɔma ne yɔnko bi ɛna wobɛfrɛ no Onyame asɛm. Ɛnyɛ ɔman baako bi abakɔsɛm ɛna wobɛkyerɛ me sɛ ɛyɛ Onyame asɛm. Onyame asɛm korɔn sene nwoma biara. Na ɛnyɛ baakofoɔ kasa. Hwɛ mmoa. Onipa nya ɔhaw a mmoa ne boa no, ɛno nti na ɛfrɛ ɔmo mmoa. Wei ne Onyame asɛm. Wei ne Onyame asɛm. Sɛ yɛbɛte abɔdeɛ ase. Wei ne Onyame asɛm. Ɛno ne nananom frɛ no AKƆM.